Oh, mfomso bi nni ho. Megye di sɛ bere no ani. Okay. Yiw, bɔɔl de, ɛno ara ne at once. Mm. Mm. Okay, but mmienu yi deɛ na sɛ nka edi kan ba. Eh, yɛ lanche manifesto ansa na yɛ lanche team a wɔn ɛba bɛboa ma yɛde manifesto no akɔ grounds anaa nso so yɛ lanche team no ansa ansa na yɛ yɛ lanche manifesto no. Doc. O sɛ ɛɛ. Wohwɛ a, ne kwan ne sɛ wunya team no ansa. Wunya team no a, na afei wode manifesto no ba a, wosom a wɔde yɛ adwuma. Yiw, wubetumi nso aka n'abien no abom. Da a wo lɔnkyee manifesto no a, na wode team no nso aka ho. Na ɛrenyɛ bebree no nti, wokyekyɛ mu a ɛbɛboa. Ma team no mmra, team a ɛwɔ hɔ ni. Na afei wowie a, wode manifesto no atoa so. Okay, because na obi nso bisa sɛ sisi a ɛpa team no ho ntoma manifesto bɛn na wɔde ba bɛ ɛba bɛyɛ adwuma no. O na sɛ ɔde ne campaign team aba. Okay. NPP fo wɔn fa wɔn campaign team baayɛ wɔde aba dedaada. Yeah. Ɛɛ manifesto no wɔ yi ɛnsa hwee ɛnsa hwee koraa o sɛ team no ni yio footballers na ɛbɛbɔ bɔɔl no team no wɔ ni afei yɛde bɔɔl no ba abɛto abɔ. Ana yɛrehyɛ den abɔ bɔɔl no? Ɛyɛ asɛm tiatia. Blaster ni a wɔkɔbɔ bɔɔl a wonhu sɛ Blaster team no di kan ba. Wɔmmɔɔ bɔɔl no yɛ nso team no aba. Wonya ti ansa na woanya hwene. Nti wohia team na wowie a, adwuma a team no bɛyɛ no, wode adwuma no ahyɛ wɔn nsa.